kudum. It's gonna be. Jina baby a pin, mommy. Hello. Good evening. Hi, Ebusia. Obaso anawashe. Junior, come. Hello, Alice, okay? Ebusia ye betre ya drink akra. Mr. Momo baso amomo diana monshe. Jason, stop. Obaso anawaye de na washe video no amame. So as I say, and a video be call round. Yes, bugger be. Boga or baby a 7 prayer as new kunu every moon. Na wapaki ni kunu niyama. Areho. Besa me share my drink akra ewo ho. It also baso anaye waye de na wa share video no amame ebusia. Oba na waye de na wa share. Good evening, Edu Johnson. I go see me that say and so me ho aye ofe. Ebusia obaso na wa share. Mr. Momo share video no enye den. Emma me mon share me be kira madwen. Usu betimi e de wadwen kire ayede aba. Ubetimi a kire wadwen e wo comment. Ye nyina ye be kan ni nyina salty ase wunua bi owo platform no so be read. Video bi enana pawe mi hu ya na me ko ejuma. Enti na se mi hwe bi na me call ye but me pese me be kire madwen kakra. Ase oba krafo a ni kunu afri mu na wapake ni kunu ni ama edi egu bottom sebi kotokuo yenka ni se fertilizer kotokuo na odi ni kunu ni ama egum edi akoma abusua e wo Ghana entwa yie nyamia ni munie yenua ba no ana ye maame ne ba bia wo bia wono nso wonkasa ne yente na no kasa entwa yie yesi papa na bet na brochire 20 something years entwa yie sani amani gu kotokuo mu in fact na wo de enkafa gu kwakwaje box na fa gu box mu na ya ne kama na fa koma abusua no shawoti ase yanka ne se asetina be ma ne wotena aye se asetina ne ye papa se asetina ne nye papa maame sister entwa yie ebia na asetina ne nye but wanjai no utena ne ho ama sebi ba mo wuo ayede abefa ne ko Oboku medase. Abusia eje ne niama. Enti unso waye de wapake agu kotokuo mu wo de ko. Abusia no nso ayiro wo mo ho omo odome abusia no munjai. Ebeye moya eba ni seyi a ebeye moya se dem di kaka ye nua no se ya maami o se ya sister. Entwa yie so odi ni kunu ni amaye de egu kotokuo mu ede bere mo wo Ghana. Nanso abusia no so mani abere because mo so munim sa mo de hie tu kwan. Etina niama mo so mo expect no na nke dooso because once oti abrochire de abusiafo am wo fie mo so mo hye niama bi nso. Empempi nyu obi a na tie abrochire a wo womtoma. Enye obi a na tie abrochire a wo to niama ne boodin. Sabe senya yenuanu bebre ye prisika ne de be ye japade wo fie no. Aya na abrochire dodoa na wo masetena mu akwantuo mu enye.
Dudua na wamuntari shemu akwantuo mu enye. Dudua na prisika ne di kofie kwakoye japade. Sabi mpredua ebia ye papa no anaye nua bema ni free mu no. Sika obenya ye nyina wode akwakoye japade wo fie. Na efa honam mu niama de ebia na enye ewa akwantuo mu. Eya adwenkyere na mechire madwen akoba bia. Ebia na abusua no eniama no omo expect because what ya kwantuo mu ebia ntoma akese na mpabo akese yenuanom ya papafuo ne bebreti akwantuo ma wo mu nhye wo mu wuye wa akwantuo mu omunya sika na ahwem na yede kwa Ghana omunya sika na ahwem na yede kwa Ghana bata hanom no omasetena mu enye no kura no aye baako eti abusua asabire mu ani abere amodome oba no kunafuo no mesramo enkebe ya montomobo yensha ade bi nso wa ha ebetime nso abasa na oba ni kunu na setena no ebia bema na ye oba no nso bone bi ehye oba ni tirimu enu nso betime ama oba na gu bema na ni mase yes oba bi wo a wo twe na so a wonfa ho se wawuo obegu ufunu kura ni mase enye na sem eti monhwa niama bi ye ebia na munim se munua mu wafa mu papa owa akwantuo mu atwa 20 years de nanso ebia wane na yire no so no amonte asetena papa mu ebi nso ameka sei na eyoba ne dan mu na be ma nete eti be ma na nhada ampe ahode bia nso amfa ngu dan ni mu ena mema ne so bebre so ne mate a wo mani san ye dai etete ho enu so betumi abasa ebia no oni oba ne te so nani so san ye dai etete ho because ye won krofo bebre wa akwantuo ma wa hu wo kwa shop na wo to spray kro obeka so de coffee o de koma abusuafo instead of so this spray ni begunu wa brochire wanye obi o hanu ma okwa shop na to glass kro obenu mu obeka so de coffee akoma abusuafo one friends ya no no anka se wanumu enti sabi mpredua so oba bi wo honom na one nete na wo hwe se bibia wo de odi kofie bibia wo di kofie a edru ba bi oba panisho minyi ni se ebia na papa no wo woniama eboro so ana suitcase akese bi ene oba na mfa mra busuafo na mo abusuafo no kura na eyire na papa no kwa ware mo ne oba ne ntam te sei eno so mumisa mo oba bi betimi aware akwa abusua bi na abusua no so ni oba no entam ngo eno so ka ho ebe mo oba ba ye ne awo ye no oba bi wo ho a ebi asetena abusua ne nete no entwa ye enso ani obi o betimi decide akasa after all be man no be ware be man afiri wiase ebi nsusu a na eniama bi wo honu ma abusua ensese mudimane sa oba ne ye papa ne yire a waware no ena wone ne tia kwantuo mute dan baakum ekura ma menyi ni se ofiri mu nsusu asasa mo beje niama because empempi no efa be ma ne ntare mu ebia wo mma sa wo ntoma kura na egu a wo mma ne mma beba banyini aba abehye but abusua nso di ma ne se fa be ma ne niama bra na oba ne nsusu sabe se mo nso mo ne nti asetena pa na mo ho ye na hi a wa hu sabe ebia do no so de ba bra mo no mo nso mo bedwa yie enti sabe mo do mi oba no mo nyina mo nso mo ncheke mo ho abusuafo mesra mo menkasa wo ba ne de niama ne gu boto mu ba ye wa ya de wa anya ne ye sabe mpredua sa na wo kunu ne wote asetena pa na sabe ni abusuafo kra na ne wo nti ya oba no matter what be ma na free wiase boto de anu odin wo de ekọ shop yesi abrochire na wote kwana kope bag a eboa no wofom kakra na fa niama ne gum kama sa wofu sa be ma na enya wo hwe wanja wajapade na ye ntare nko ade a no ope bag kama na ade agum ba boto ne de anu odin sa wuti ase se ye ya wanya be ma no sa na uni be ma na setena no enso ani kura na wo se nka ujai be ma no
Yes. Sauti ase. Enso ani a e wo se wo jai be ma no. But se wo be twen na obe free mu. Na abegu nani ma sisei. Ananka e bi kura nka ka kire abusuafo ne se be ma ne ye wo kunu. Wone na ete. Untumi nsesa ne ntare emfa mra abusua na sometimes nso ya na abusua nso eduru ba bi a ye nka asemo. Be ma ne free mu aya ntare no mo nso mo je amode ye de. Obema awaware awone ne yirete samre no momentwam nko because one ne yire na te dan ba akum ebi omo wo ma emema wom wo mo papa ntade wo mo beba abehye na sabe akwantuo mu na mo so mo beto nkrase ye mfa ne niama mra de oba bi wo ho no wanya abotire ade ode beye mu anu ode aye mu no kra ye baako mo ma ye nka no kre oba na anya ade e beka ba bia busuafo mo so mo anya ade ye beka edru ba bia se ne ye ka se abusua edo sika chen nipa no yes because onene na atena agbobra mo pen entare ne de ayeden e bia ba ma na japade na mu waye wo Ghana e bia wasidan wo Ghana e bia ne niam hwe munnim akwantuo mu nsem a edru ba bia abusuafo ne asi abusua bi nso fantu o mo hofo emema ni bebreti akwantuo mo amnshada ntontare ne mpaboa nhye o no kura ye baako emema bebregu akwantuo mu wo amnshada ntontare ne mpaboa wobi wo kura wo ntontoma wonni bi because wo tontoma na wo fura de akohe etie bia mo so mo te Ghana mo expect say enkia ne me ba wo abrochire ntoma ene ntoma kuntunkuru ene na asefo na bebre mo ba mo anya sa ne ama no modwa mo boaye de afu hwe emema ni bebre te anom omo ntontare enhye eti na this time da bia ye program e ka se abrochefo enhwe wo mo so yie wo mo nsiesie wo mo ho sika no wo nya no wo mo nibi na sabe uni ho a uni ho ebia mo abusuafo no kranzo na ba ema enti ase na mo one mo ntam onyo enso ebia sabe enne ya watoi mo so mo se yemfa ne niamanya de emra mo eti so oba no so nim se na mo ne kunu ntam onyo ebia na mo nya ne kunu yie anasese ya ono so amfa niama papa bia amra mo ana sabe brothers yen sha de enso sabe ma ne yire ne wo ma bema ne niama ye ne madia eti abeya den se wone ne womma na sabi ebia nkwala ne betimi abayusu wo mo papa niama na abusuafo ase yeje abusuafo mo ji amode yeden mo kwachicha ahye abusua bi wo ha yesi ye kwakan bema ne niama ne yakọ yi bema ne ntoma ne yakan shirt ne yakan supporter mo de yeden Sani amana ya mo de yede mu misa mo sa okay abusua no aka say anu aka ni joyously because abusua ne ka say be ma na betena brochire over 20 years na de ane ne amani abusua mo wo fie ye nyina ya abusuafo Monsha ne nso se enyo obia na betina brochire yes na kire se mfie dodo na kire se nipa no wayeye emfie dodo ababa be dia brochire na kire se wo ajapade enya eno Monsha ne nso abusua wa Ghana empepi enya mfie dodo nipa benya wa akwantuo mu na kire se wo ajapade ana na hode ne ho niama dooso no Abrocha say ne sabe mpredasa gold cry ye totu ye kom ne boarding. Enya ni padudo ni nyina na beka sem koto gold akotumi kom. Ena sabe oni wiase a ya fa ni gold chain ene ni we di abramo. Dodo na abo bra ne ko Ghana. Abrochefo ye bo bra no e de ko Ghana. Eti nipa ni mfiri mu wa akwantuo mu no bibia ni wone ye de abra busuafo. Aka ne ntare ya no ohihye kwa adwuma aka ne ntare ya no ohihye de na mabonte abusua eno so de mo anwe ya mu ambadi oba no ho yawo saman hye yie na sa musi wo ba ne so
fane niama bro ena fane niama bro mwadwe nyina ne so wote abrochire enti ne niama de ye de niama ne bra mu amahwe ya mo be disappointed te sese ne ebinu maye no enti sa obema ne ye ne yire ho ade na waware no so wone ne womma so wone ne nimma ofiri mu a abusuafo yi ejapade a woye wo Ghana no eno na monko enjoy bi na kwantuo mu ha de boga bia ntofie boga bia en high store boga bia nkonkoto store ene ye de store no abremo na samuka se yemfa ne niama mmra eye honam muntare nso abusua mo de ye dai mumisa mo wo ba ma ne honam muntare no mo de ye dai broni wawu no mo de ye dai eno na mo pere Mongusa mo de hye no kra mo hwere no mo de hye no nipa na enkwa woni mu na enenkwa ni mu bie mu mo hwere no na sabe entare mo de ye dai ana yensesa ne de mu nkonwa mfa mmra mo ebia dan no susu mu nkonwa no wone ne yire na na atim ezesi abema ni niwa edan ni mu nkonwa no oba ne tim etu oba ne nkase enkonya na ye mekunu na toye eti mesesa akoma abusuafo ana onka se TV na esi dan ni mo no eye mekunu na toye eti se na mekunu ni wa mesesa de akoma abusuafo asem ne mu oya yenhwe ha na yenhwe ha minkasa wode ne amani gu botomu waye niye wanye niye oba sane na atie bia na nkanse se wugu kunu ani mase ene wamfa ne amana ankokora ankeye but bi nsu ebetima koba se pressure bi nsu abusua ne de maawo se fa be ma ne niama bro fa be ma ne niama bro ena wo so aye wahi ena ase ene meyi ntare no na me de agu kotokuo botomu na me de akọ because bi aye shrank na si dem o eye wardrobe na si dem o wuntumi ma wardrobe ne so mfa nkọ Ghana na mmom kan so so nka pa bag bi de gu mu nso so a mesraw sa wukunu pane hyewo sa wane wantena yie nso so enka ni nyina nka wokwa ekọ menkoda na nka wape bag bi kama bi na de ode niama na gum ne ntare na de akwa akoma abusuafo because emisa na abusua no mo expect niama pa eniama na abusua na expect na nya ntare keke sa na mihu no because say ntare keke na no mo expect dia enka bi o mo ka o ma no tumu ena we nu wo hye he abogafo ni bebre sesa abrafo ni ntare o ma yegu abonten hye enti sa na yire ne nete ho no sa na ne kunu ne nkwa shop enkwa ngoto ntare ena ye de ne kunu ne sesa fry ni bi no hye dia eno ano oba no so be pake dia bremo ayeye sada bia mema ware a edru baabi na se be ma ni free mu a na moni sa eniama mu no na moni because nipa desen niama eti se nipa free wiase a ma eno ya wo no emra wo mu ense eniama na wo kwa hwe wa akire no na se niama ni hia mo se sabe ade na amahwere na yanka ne sa eniama na mom enu hia mo se wonim se ne akwantuo mo ti a wahu obi ti abrochira wonim so wa mpempem obi ti abrochira wonim so na hode ene ne niama wa edos obi okro ni hu obi wa wa woni ahode obi wa oni ahode bia no kra ye baako minim ni entia property na even abrocha kra property be na oba ma no wo woni hwe se ubisa se oba ni mfa ne niama mra eye ntare akro na no betesa de abra mo Ghana ho mu asabe be ma free mu ada oba free mu a na mu gina the other partner ne so fa ne niama bra no eye ne ntare no de bebra mu ena kroma yemfranto man kwa baabi awo eti mema no wamu nshada ntonto man tutungusu o meka no kore wamu nshada ntonto ma entutu nyede enguso
Etimi ka se bi kura obekọ ne niamam na ntoma ba akokura bi nam. Ebia na force ntare ya negum. Eno obayi nso apake na biesa bia mo ne oba ne ntia setena pa. Eno de ebetimi ayede mi nua beba Edward. Ebetimi abasa na mo ne abusua ne no oba no mo ntamonyo. Because ye wa abusua bi wo ho. No mu nua bema bi kokoware a. Ye fu so oba ne na edi ne sika. Ye fu so oba ne na ayese. Ye mo oba na ni nye. Enti samo ne oba ne ntamonyo a. De ode ba ye mo anu ode ayemo no. Samu se mo je be ma ne niama. Etu anu so be dai. Ebe yade a ebe hyemo. Obe yade a be de ebe hyemo. Ena mema ne so bebre nso so sabe ebimo. Ebinum so owa mo ne ma ne nti ye o. Wane ne tese ne yire no. Enia ye akọ he ba ye. Wode ne nyina ahye oba no. Etu oba no be ma ne fira wa firi mu no. Sabusuafo san be ye fa wo niama bra. Obema mu nyina no. Mu bedi awreho no double. Chauti ase. Oba bi wo ho asa na obeye. Eti mi ka sei yenim ne enti a ema oba ne de niama ne ye de egu kotokuom. No kra ye baako. But se wote Ghana na wo fa ba bro kire 20 years. 30 years a enye years na kire se nipa no wa ahode. Enye years obedi wa broche na waso kire so wa ejapade. No. Say years na abusua ne de share won de omonyin firi wo. En wa kwa broche 21 1 years. En na ne niama ne yeto. Ye hye ni atobi egu. Ni asan kwa akoto. Because say 20 years wan no. Say ne niama wo ba broche no start share ye. Say da so wo papa ne ho a enka wonya baabi no no ankasa wada. Because nka dan wo modamemu be ye ma. Enti ntare de ye to na ya hye ni atobi egu. Na sabe ya san ye de atobiem. Enti say ye ntare na mo fo say eno na be kire say ye na hode ade a mesra mu. Yes ni bebre bi atete. Yes bebre de bi papa no wo hye ye a atete. Sauti as yes uto say ye kura e bia wa hye bia ma bia atete. Wakwa akoto bi egu because nipa da say ni kura wo hranke emu kase yete say. Eti wa hye bi ye beka so oba ne ye wicked. Ye beka so oba na anya ade. Efa ba bi wa anya ade say ni kunu enu odi nini. Wo de say abushia no kura na ehawo. E disturb you ema pressure. Mi jidi se umpese ubegu ukuna ni masinti. Enka ade ne niama ni begu bag mu. Bag ni ya wane efo kura wo ho. Na nka ade agum. Na ade connection abushia ni so bi duabo. Sabre bag ne kura nka ombeko ho. Sauti ase. Sabre ye betim do bi niama akọ bag kura niama ni gum no kura enipa family members na kura beko ho. We beka se me na me fa bag. Na mo kura mo de yere. Entaria mo de yere. Yanka ne sa. Entaria de na mo de ye. Mo pedi ayede. Enye years na kire sa papa ne wa ahodi o. Papa na bra bo nyina wo bo yede e wo Ghana. Sani abogafo bebre gusu a ye bo bra ne kwa Ghana ne yenya sika de kwa Ghana. Ye to glass kra ne benum e de be kwa Ghana. Ye to spray papa bi ne de begu ye ho abrochi de be kwa Ghana because ye kwa Ghana ho ne de be kwa akogu ye ho. Ye to be sheet mu no kra ye na so wa abrochire. Ye twa ye kwa Ghana. Enti me ye sure se papa no bo na bra bo ni nyina akọ Ghana. Abrabo ni ne abrochire. Enti na bushia na ye disappointed ne ama na omhu ye no. But mamu nye disappointed. Abrabo ne ni abrochire ha. Enye years no, enye mfie no, dabi. Enye mfie dodo a be ma ne ba bedi wa abrochire. Ena kire se ne niama ye dan ma, yesremo. Yesremo. Abusua montwemo ho mfiri niama bi se hu. Montwemo ho emfiri niama bi se hu. Akwantuo mo no, samuti fie a, otisi yeso wa abrochire a, uti ni different. Yeso wa abrochire a, wonim so nipa ne de bibia hia no, mesra mo. Eniama hia abrochirefo pa. Eniama bebre hia abrochirefo. Abrochirefo ni niama bebre. Obi te Ghana kra sabi mpreders obetima ye go che di atuniko. Nanso na boga biti ya no ntimi nye go che kra antuniko. Enti sabi mpreders asa nipa ni ho. Na wadwi nyina ayo se wo ye boga. Enti ebia wo niama bi tete saa ebi ni ho.
Ebi ni ho. Because dudro na enya sika na mikoye se wagano. Opoku ene ayo amadwen. Ayo amadwen pa. E wo se abusuafo ni nyina sebe abusua aka wo man Ghana mu nyina. Wo mu hu se so obi wa akwantuom. Aba baby abebiza oba ni se baby onya asa aka ne de me kura me nwanwa baby onya na sa kotoko boto no nya bi Ghana must go nyina ye nya bi to wa abrochiro Ghana must go ebi wa ha sei eji sa fertilizer boto ne de ye obenya bi na mi aminim krokra ma me ne woso because minim ekrokra wo so a wotimi nya asa fertilizer boto no eye na dwen se wono wo be panish abusuafo no wo be mo agi wo mo nsem na wa ma agi wo mo nsem wa ma agi wo mo nsem omo expectation agi wo mo nsem eniama no omo expect na agi wo mo nsem abrochire ntesa yesre mo abrochire enya sa netie obi ote abrochire bia abogafo nyina nim titru emma eno omotontoma emma ene nkrofo bia wo motontoma sabe mpreduas emma ene tontoma ena nyese be ma no no nko ana no wote ne dan mu ena bia wo free mu no enka adofo aka se ye koyi ne dan mu ne amanyina ne ya hyepe de akwa abusua one ne yire netse se wone yire netse dia oyire ne ntimi ntutu mpa ne mfa mre abusuafo wa Ghana oyire ne ntimi ntutu wardrobe ne mfa mre abusua wa Ghana enye ye enye ye eja abusuafo ya sra mo nti ase na mo de baabi oba na anya de se wode ne amane gu botom no momfa nya dai enche no mesra mo eho de momfa nche no ebia na mo ankasa mo ne te adonwa nwoma so enu nti no no so ye mo saa no ebia mo ma oba no ani nje ebia mo ma na ni nyadam ada itali na sa fertilizer bottle no wo the minim baby wo minim baby wo because yes sisters ya mama we dey wa twa busuafo ne nsurumu ankasa utimu se woni abusua ne ntem no emu ngo utimu se woni abusua ne ntem grudge wo ho enti wo ye na dwusu wo betwa wo mo nsurum wo ye na dwusu wo be panish wo mo sanka mo ne ti yi a minyi ni sanka de fertilizer bottle na bebrem minyi ni o se be ma ne nya no ne na ntena ye kura minyi ni sanka de fertilizer because abusua ne ti yi abusua ne do no abusua ne da wo do adi kire na sometimes e ma bebre ware etia ware hu because of the abusua no ede ye no ebia na kunu na ankasa ni suban ebia na kunu na asete no ne tenye nanso odo a abusua ne da na de kire no eno ene ma no eda so tia ware no ho eno ene da so hye ni nkran ema oda so ye de etia ware no na we ne de me madwen mu me mani so mi hu ne se abusua ne no oba no enti ne yie eno so ka ho because empe bisa mo ne wo mo enti ne yie de a wo so mbetwema so wo so mbe panish mo wo mu di so mo panish because obi expect say okwa aware abusua ne bedo no me ka say e bi kura mu di be me na chi ma ne koye oba afoforo ho ade abogafo bebre kodru fia no makwa wale womo kwaware nso omuni omabusuafo ya na kwakware eti ebi nso a na mudi be me na chi ma ne kwakwaye wo ba afoforo bi ho ade esi Ghana ebi nso a na mo ye oba afoforo bi akuma na mo refi nso se we no ne te dem na mo refi nso se we no aware no eti abiri bi bedru na bia payback time aba na oba no so atua moka enti da bia abusua aya amonye steady se munua mema no ma na mo wofanom yenim se abrochefo ma de mema na declare yen
ena brochefo mati se nanso so mo ba no mbeka kire mo a aya mo mfa mo nhye ma ni shoes mu sasa ya mo nsusu na mo te abroche na mo nsusu mo wale sa mema yi bia enkade e de beba eso dodo na asa di wo mu nua mema no machi sa akoye ma afoforo ho ade eti se bia abusia na di be me na chi akoye oba bi ho ade a oba no one ne te ha na koma nto ne yamuda boni abema ne di ayeri nyina wode acha ne kura na koma nto ne yam mu abusia no mo da so hwe oba ni mu oba ne de abusia na hye ni mu ejesi onim se bema ni ho ni mu ni hweye biem ena se yenka ne se oba ne bema ne wale na omo ware wo krata so a abusia mu ni niama bi age o mu ni niama bi age because ya wo mema ni bo omo wo mba enkwala ni sakra wo mu banyini wo mu papa trousers kra enkwala ni nyini na omo make omo decision say da bi ye nhye ye mpede a eno de maami ne betimi de abra abusia no na se owo mma na mo amose mo gye de yesrem aya munjai sa anuoma no tesi aye nuanum bebredi maami na tem omu di ya sister na tem ena house oya wicked say ai mo tenchan a oya wicked mamo eno de nanso yenhwe ha ne yenhwe ha yentimi nka se oya wicked say kura say waya wicked sa baby awanya de ne se fertilizer bottle ne de ye maami baby awo bia mesrew eno nko ade o de na wo se nkaja wo ya na yi kakra o de papa ne last respect ye de emma no wo hu na amane amana kono kakra ye de ebam but eno de wa anya ade o ehonum ne de mesrew ehonum ne de but me feel say eyabusia ne ho ahi ena wo de yesa eye wonkuma afonom ene wonsenom ene wukunu no monketwanom wo mo ho ahi na ma de yesa because abusia bi wo ho na oba ma bi behia oba bi a ye ni so no odi ni sika ye eso mema ne fanso so yi hu o titiru abrochirefo ne de no titiru abrochirefo ne de no because minimum oba ma bi a wo no oba atena wo abrochire na sese nkode krata ne ware oba no wanfa nware oba no eso oba ne tena ye esomo na wobo oba na bro odi oba na abro wanfa krata na nware oba no wamma oba ne krata papa na frimu na so bia se nko ne oba ne da so wo a enka abusia beka se ena fa be ma ne niama bra hwe se sa oba no ohwe ekwan ya be ma ne de ne fa so a o onu so betima se sa ntomago de abremu we kura bi kura no kura okọ Red Cross for container nim na se bi okotwetwe ne amani bi na wode gu boto nim na ode bremu ebetimi abasa se bia odu container and Red Cross for container no otwetwe ne ama no na okope boto bi na ode gum samo se mo pene ne ama e na ode ayede abremu edru ba bi na se munua mema no mkofa ma ba se na eti bia monye ma na tu because emani bebre wa hu abusia musuban na mama ne da so te aware na se sawoti ase obi okra ne kunu twe na so ne kunu panehye no nanso de na kuma bi ye no ne na se ye no enti da bia no de ne kunu bone a che no da bia no anu aduane ama ne kunu adi da bia no ato atare a hye ne kunu nanso se be ma ne beka cham sa me iri ti sei na mo so mo gitum na mo so mo to oba ne ho na mo di nani a asotwe ne de time no so ambaje ne mo beje ne big time te sia wagumani masi o wagumani masi mo si papa ne ba broche 20 something years na ye mfa nka asem ko se bi kuro otwa 10 years ansa na onya asetena e bi otwa 15 years ansa na onya asetena exam de ne 20 something years no kwa kansem dia e bia sa ahode no onya nyaaye ahode ana mo abusua no mo expect say ye be twe abramo ana ye de konte ebrochire dan na ye titi mne mususha etia bia na munum si e be lodi eniama container 40 feet na abramo ana 20 feet aniama mesramu ebrochire dan na ye titi mne sha eye no ani ye nkonwa ne ba bia ye da ene na sefo no ono so kra wa no oba na neti eti niama na mo expect no ama
mo twa niama 40 fita ana 20 fita container na munim say oba na ship container na abesiwa we dey me sorry oba na ti ase eti wantima yi ni dem niama ena nyese ba ma ne ti ne ba bi nko ena wa logo ba ma ne niama nyina de container mu de abremo enya sa na asem no kokoyeye wanene na neti enti niama no de aka no oba na enjoy ote ho wadampane so wote akonwanim wo hwe TV no kitchen ho niama enchanse no so wo nuamu didi enti wo pakisa niama ni nyina gu container mu de brema enye ye yente niama bi ase na yemma niama bi mpepa ye ho nko na enye bibia na ye feel say na wasenkeye na nkwankwa ye saade a da bi esramu akwantu omu nsam dooso mu amani abiri abuhie ye omani abiri me kasa munnim sane akwantu omu nsam tie but akwantu omu nsam dooso eti mamu ni oba na tem mamu muru oba ni nua because munnim story kura ewo ho a enti ena niama ne ba ne sa ebi kura omu tie brochire bag kura omu ntobi da ebi kura be ma no so nko ofie da no wato bag ebi nso atime otias wo baga na bia ne bags o de beba mo nso moje bags no because we ya baga sometimes we betima kofie o bags a wo beto a wo de be kofie na abusuan age bags no we si mi pe we so mfa bag we mame eti baga ne nsamra no beba nsampan eti ebi oba ye no won to bags ni biem wa mafie eno wasan to bags ni biem senetem bia ye pra abogafo bebre ni hwe eti sabi ya munsusu mpre wo mo niama obi ya mprempa ne de boga kwa Ghana wa yire ne nwa ye ne shopping a wode akwa Ghana no wo ba ye mane mfa bi ma ye mane mfa bi mo eti niama na sabi mpredras wo mo ba no wo ba hyehye na mo be hu no mo ama na mfa ma enwu ha niama no maje ewo Ghana eni abrochire eti abrochire de wonim so one na yire eti wo hye hwani ni bia no wo twi no wo de kwa na adwuma eti nia wode ya wode ba ye na ne nuanom ene ne nuama anom ne wo faasefo mo ama na nsa mfa ma abrochire no aka Ghana eni abrochire eni ha because dodua na ebia wakwa Ghana no hyeda yire na uto niama ne boarding na wode aba Ghana obedura we di na mfa we mame ena fa we mame no wode acheche mo no wasan aba no aba be hye hwani ni bia no wode akọ na adwuma bi go abrochiro bi ancheke obi ye ncheke sa niama no we enwunya obi a sauti ase eti niama na mo expecting eni abrochire ni nyina wo Ghana abusuafo Wow, brother Adrian, they be na make you. That be because so kwa won beji ni nyina. Enti se we yes, but se niama ni gu abroach, niama bia nso nia. Niama na ye de kɔ no. Enti ya no mo fo se dia ye dia bani e dia, ene dia sum ha de. Hwi nsum ha ye nto. Ye nto sa niama na ye ba Ghana, ye yire ye ho to de ba no. Ahanom na ye te ye nto nhya wa ha o. Eti say mo say oba Ghana de ode ba Ghana mponi e de suma brochire woni hu obi okura be kom ne niama bag mienu pe we kura de fertilizer yi e bi so aniama no so na eboro so nti ngo ka so auto bags na obeto bags na boro so Rosemary abunwa kuku aso ochia opa mini kuku akasa kuku aso ochia Rosemary me twatwa mutwo Rose Kuku aso ochia o abusia ya to aso Ghana ye say abusia edode ye me ebe yasede ebe mi humbu say abusia do bibi abusia edo bibi chirika o sede ya na abusia do funu e chirika o se me refi be no abusia fo mogum ho ani mase de wa na mo pre niama de wa na mo expect niama mo mogum ho ani mase nipa na wa firi mu no eno nha mo eno nya mo ya
se niama na namote ho amotwe mo so magum wani mase so oba na guni wani mase so de ni kunu niama gu boto mu ba ya mo so magum wani mase se niama ho hia mo sin nipa ya se niama ehu hia mo esin nipa because ana medi kan kai say ya ne yire a waware na no ne te da mu dia there is no way so oba ni betutu ni wardrobe dia bremo. There is no way so betutu mpa no ni kunu da so dia bremo. Enti na mo expect 40 feet container niama da bi enye sa na tie mu nya ne sa because edan no ne be ma ne na ti ma de ka no eye be ma ne ntare ye pe e no de be bremo go be ma ne na afiri mu enti be ma ne ntare ye pe e no de be bremo. It's not more expected 20 feet a container. There be a yard and coffee. We will be to Ghana next will be a free more brocha. And near more expected. A chroma say, a brofono. Obinya wu ya near yin yama guabonting. Aha. Obinya wu ya obebanan in konya. Nedi and day no guabonting because I a baller. Ya guabonting. Near co painted dining near the amo before fra high. Aya bola obi okra wa ontutu mpa yemfa ngu container mu mpa ne medru Ghana no mo hihya mpa na enye ye biem ena make say fridge kra wone ne yire fridge ejesi oba ne beda no atam fridge ne de abremo obeda no atam TV ne de abremo misra mo consider bibi mo hwa niam bi yie South ase ebeba ne se no oba na atam fridge one ne kunu no mu ana watutu kitchen waniama adanya ni kunawu enti abusiafo oje niama enti wakofa container abesi wo abroche kura titiru no se yesie be ma ne wa hakura na so omo nware wo krata aso a wa obekwa yi wani meka bia de be so anu kura wontua nwie na anso kura wawu aso na abusiafo mo te Ghana Sauti ase nipa no kwagigi na nim se ni kunu no no a meka se ya de ka e ka to ni tiri so ba bi ekosi e be ma no enwo niama nyina ni ya de ka so a be ma no abusuafo mo te Ghana anani ya de ka so a oba no na abusuafo mo te Ghana na nipa na etua aka no wa ha sei etisa mo be san be ha na dwen samu hia be ma ne niama ado ade be bra ma no ade bra mo no because obi ani kuna wu na bia wo nimse ni kunu ye twaka ama no ahasa na hatie eka ye de be ma wo no ekroma se na nka broche na obi yiri timi wu enso asenya me yire enka broche na obi kunu timi wu enso asenya me kunu because of eka ye de be ma no ontumi ntua Sauti ase ontumi ntua eta wo so akogina wo so ye madamfo na aban sie nipa no enti se bia obi akwakwo gina wo se ye ni kunu anu akwakwo na ya de ka bre no na mo so mo twene so wonfa ne amamra de ya no obeye mo because e kana da ne so na busua ntua bi ba mo so mo dia mo ye wo yaye fa ne amabro do ade ba bre ma no de bre because abroche nya simple enya simple krom ha eji nipa maako eno mutumi gina na wo mo gisa aka no eto wo mo ho so na o matua eji nipa maako na mo so obusuafo ye de kai bra mo sa mo fa sika mra ni emfa ntua mo mfa mma nipa no wajapade wo fie kwa ni yakasa mo mfa rente na mo fa sika mra ni emfa nkonko tua ne ka ba bia yesie ne na mo mfa mma o Eji sometimes e bia no oba no was stress. Ena mo so more pressure no. Fane niama bro. Meti ye nyina kroma. Wo ma sabi wo mo partners afiri mu nyina. Minim say ye ntare ye ya no wo mo de ko. Minim so wo de 40 feet container na kwa na 20 feet container na ko. De minim ane se e ntare ye kro ya na ya no wo mo hihye gu bags mu. Yes, my sister na me auntie. Oh, in fact, ebi abusuafo no kwan yo modo nam so ntina wo yesa eno de wa anya ade minim so amode ko nanso ya na eye ntare Sauti ase
eye ntare emma ne de omo toto ntoma ne ade to bi okra na ne ma ye mema ntina wo se ye de ntoma ne kɔ na bi abusua nso e wo hɔ omo nsusu fura so wo ti ase eno wo hɔ ba se abusuafo omo nso mo ba nipa ne pressure mo ma kunafo ne pressure ene ye ageniama obedwa mo because ni kunu afiri mu a obi ohwa wa ma ye hwi ofie ho bie mo obi ohwa ma mabusua ni mu bie mo entu onfa mo ho ne na wari obewale ofie ho onfa mo ho de ode bebra mu anu ode abra mo oni mo twam me say we mi gidi sa mo ne nti asetena pa sana mo do ne sa akuma na mo do ne sa asewo a enko hihye ne ama ne ye de bre mo se oba na me ye video na sesia na abetisi mu a wo ebia babia me wona me ka asem no wonte mase enti kɔ ekire no abebo video ni so na wa start na wa yede na wa hwe na watie asem na me ka no but for you to write say you are not making sense there na say masa de onso churo ye it doesn't make sense o because unnim babia me start me masem a me ka sauti ase wo ba betisi mfimfini enti se na wa se nko pe proper bag no wadi gum no ase wa ampe proper bag anfa ngum a wo ha one sei ana obema niska so on pe proper bag anfa ngum obema niska onu no ode ne ho no aware ni kunu en wa ampe proper bag anfa ngum enti to you na ye ose nka wo so pe proper bag no ode gum etu bema niska no nko pe proper bag no fa ngum a bre ni bi ti sa oba na betisi video ni mfimfini na wonnim ne ameka na wonti asama ameka o ma be kan cha me say dia me can it doesn't make sense na wo de na make sense no kokoso camera na twa na yentie ma why misraw because wo de na awatro no it makes sense enti so camera na twa kire ma me ne say na wo se nko kope proper bag na odi ni kunu ni amagum why eno be boa wo why because near me kan wa ha no baby awo wadwene nam sesi a no de me kan me kasa ma de chi kra e make sense to you why because unima broche story ena unima broche life ena unim ne nipa nam wa akwantum enti ne wo be tra ba no say ne me kan it doesn't make sense but men ha ho wa ha because me tia de me ka bia it doesn't make sense so don't waste your money, don't waste your phone, don't waste your battery. Okay? Go. Simple as that. And no. Me twa so abusia. Mini abe me no na watch no. Onye interested waka pass. Simple as that because asem na me ka no, me ka kwa ha na maka kwa ha. Me meka ema metwa mo kunafo no. Ena me metwa mo abusiafo no kwa. Kunafo no ba bia wa anya ade no. Meka babia abusuan nso anya ade no meka sauti ase sa na ye beka asem no because ye ni ho yen eye video na aba beto abonten no eni ye gina so e de a kire yadwen but me kire madwen ase oba meti akwantuom ene nia esi ewo akwantuom ene nia ma ya na mpempi abusuafo binum expect ena me gina so e de a kire madwen ewo akwantuom so ati ase ensi wani nye ho a o eno ano no aye hia me mema one Ghana now they are fro tro now what me edru the next page why pages in the dozen kwabna yes wo Europe but me nim say eye Germany say ye Italy say ye Spain say ye France eno de misro omom twa video no awo mo de beto abonten no maame no
de kunafoɔ no ɛyɛ dan a ne yakɔso nyina wate nanso ɔno no onim ne enti a wɔyɛ de ɔyɛ saade no ɔno no onim ne reason ti a wɔyɛ de ɔyɛ saade no sawoti ase sada midi kan yɛ ekrom ase na ayete no enkrɔfoɔ bebre hu nipa afrim nanso wɔn antimi anyina ankasa yi wɔn hu nipa obi ɔhɔ ne nua kura afrim a ontumi nkasa yɛ ne nua obi ɔhɔ ne kunu afrim ontumi nkasa yɛ me kunu obi ɔhɔ ne yiri afrim ontumi nkasa yɛ mere enam ekrom ha emmara ene eka yɛ de bebre nipa no meka no kore no emmara ewa ha ene eka a yɛ de be manipa no enti se wei ebia wakwaje ka bia so a ebia munnim oba ne nso ohawa wonam mu obi okra wono no depression kra ache no eno ono nso so hyedem ena ebia ne kuna afiri mu ena mo so wonfa ne amamra enti ono nso besesa be ama ne ntare ntare ebia ne situation ne kra nso so no munnim o sawuti ase obi anim because akwantuo mu nsam dɔɔso eniama nipa bebre fam wa akwantuo mu no ɛdɔɔso etinanka wa busua no enya abotre na mu ni oba ne kasa edie nti na bɔtɔ na wode ukru ni amagu mu breye na bia oba na kyerɛ die nti a oyesa because the way video ne koye no eti sadie problem wo abusua ne oba ne ntam deda sanya video ne koye no eti sanya problem ewo abusua no ene oba no entem deda enu nti na ye de ekokoba ne saa no eti abusua no kura no wo ma start edome wo mo kira o ma dwen wo mo di atem ena asemasi kwa abrochira ahianye nie abrochira de nyamfie no wo bi atwa mfie de wo ho nanso oda so gira faako otu ne na ye ntu ejima mo mfa yes obi aba bedi wa abrochire encounte niama esasa ye soa de bra mo Ghana no mama mfa no nhye ho sa obeka obi 20 something years a obi abetwa 20 something years ebia na oni asetena eti wo free mu ne kura no eniama na wen ena kwantuom ye kuro bi nso a obi timi free mu na ye nya obi ankwa ankogina aban enkrofo ne koyi nipa kro niama edi pie eniama ne fansa eniama ne fa ya tugu eniama ne fanso ye de ko sa social for shop eti ebia meka se na be ma na sono ne dan ebia oba ne kra ankwa ankogina ebia kakra ewo oba ne fie ye ntare ena oba na so ade abram ebia ne niama ne dodo na akra aban akwa akoyi obi on to skra won firi mu kra no odeka ni akwa akoyi ne niama na ton ne ye de atua ne ka enti awose abusua ni nya abotre no mo ni oba ni di ni yie na sasa abusua ni twa video ne de ba abonten because video yi nya oba yi na de ba yo eya abusua na niama na nso wo mani no omo na omo twa video no omo de aba abonten ke bia mo je mo niama yi na mo hwem because ntade de na mo de ye cha na mo beche omo beche no omo hye en oba ni bibia de bra mo apart from ntare a wode bebra mo oni hye de bra mo because see papa ni one waji paycheck bi no de abra mo ena sika bia nsusu ni wa woje ena ode abra abusua na sika nso kra bi wo kra menyi nso oba no oje ode bebra abusua no ena ye Ghana for ndodo say na so amote abrocho amtoto gold chain gold watch ne na sefo kone boarding ukoko tokra na ho kire we so san de call back na akoko jiska na abedi tawti ase uto gold watch na auto chain na uto sani aho kire ba ubesan de akọ no akọ jiska no no aba abedi dan se abeda ho na abewu enti wo ho kire wa utimi to gold chain eto watch wo ho akire wo no na ade akọma omuboko no akọ jiska no aba abedi no wanya ahoden na ade atena ase so ti ase aha eti meme de
eya adwenkyere abusua no we yenya futuo ma abusua bebre wo man Ghana mu mo amode hye ne nkrofo ade hye ware a na sabi fofia nto ata na BBC na ba ku free mu a na mo twe mo expect niama ena fa ne niama bre yo ena ye agi we no ena fa ne de mo be hye no because nipa na wono ne partner na wu no eniama bebre na ekoso wona dwen mu eniama bebre niesi wona bra bom no edoso etisa monso mo twan niama ena fa ne niama bra ena fa ne niama bra na oba ne be ma tedem na be ma ni free ma na oba ne be ma tedem na ba ku free ma ye de tutu mpa koma abusuafo ye de time TV koma abusuafo ye de time fridge de koma abusuafo enya possible de de be bra abusua ye ne ntare South yase obia ni oba bia ni wonu ni kunu afiri mu abia kwantuo mu ha waboka wasie ni kunu ni obasan akwaji container South yase obasan akwaji container na sesi adan ni kura no omutim no ya pake mu niama nyina kura container na nyama say ya 3 rooms mu kura no omote na se ya pake 3 rooms ni mu niama nyina kura ebia container no kura enyama no ba no so bede tutu mpa na bra abusua no so adafom ana mpa ne yemikunu na toye etimede ne mpa akoma abusua na mso matofoforo no yankone sa yanya ne sa tedru ba bia Ghana abusua mo wo fie abrochire asetena ene mu nsem no eye bebre edoso ebia no mo ankote ase ebia no mo ate ase different nanso oba ni okunu de edru ba bia mo manframanya de emfa wo mo ho edru ba bia mo nte wo mase edru ba bia mo mfa anigye emema ni bebre ha ma no ema ni so bebre ha mema ni wa kwantuom edise abusua no so anno oba no ana abusua no anno be ma no na se mo ntamo nwo a na se abusua ne other side no mo ntamo ndwodi a de ebesia na ebie di kan ye de esi no be kan okore no ni ebesi ena ebie di kan esi no obi ware ni kunu because of nakuma serious kire no obi da so ware ni kunu because of sane na se efre no sane na se ehwawa no enti se obi so ware mu busuani a edru ba bia aya mo so mu hu sane ya mo ne wo mo betena mo hu sane ya mo ne wo bede ebetena no ma hu se awade ya meti hu de eye masinti enye masi anka megai ko awade ya meti hu de eye mikunu nti ana eye mikunu ketuai ana sawuti ase ebia be ma na etete na ebia oba na etete no na nso abusuafo nso support na no eba me sa de ya na entwa ye abusua mo ma menye de memfa mu ensi mo ma memfa menye de ensi wa ha sei na eja eneye ejuada enko so atiase nti abusua se wan share video na abomode anaye dey na share video ni mame eye enne video na enam abonten oba na odini kunu niama egu fertilizer kotokuo mu ede akoma abusua wo Ghana no sa video no ena me be kasa fa ho sa video no ena me kire madwen ye dey e fa ho ebi koma abusua ebi nso koye dey ema oba no nanso abusua aka eti echire no ye nyina ye nhia bibi ye dey ewo mu na ye ni nipa nyina anya de entena asomdue mu eno ano na abusua share video no ema me abre bia obenya bi aye dey ahye ba bibia ya maame ne owo ye sister no owo bia ye sere no yakopon kana koma ni a oye ne de ye sere no ehonum ne nko ade entwa ye mema no dodo na aye nim so amaso odin nanso eduru mrese mu a na wamania esibia ye de etwamuko ebia abusua no nso bi ye de eha adwen nanso eduru mrese mu a wo de fa abusua no ha omo ha adwen ye de eto nchen nanso wa ye niama bi ama ayefe
na akra ukunu echi na wonim sa wo de koma abusua no na wonim se abusua ne de beba abeto abonten ebema ebegu ukunu nanim ase na wonim se ya abusua ne nko na sabi ebia wo panish wo mo ye bibia ma aye wo ya nanso sesi abusua ne de aba abeto abonten kakra eka wo kunafo no so wo te ase e na wasan ama kakra aka ukuna sabi ene onti ase yi so ezi Nyankopon onhira ye nyina onhira obibia ene ne fie ene nabusua so te ase I want ase amesro na wo so ode wadwen kire ayedem aba amaye we eye me madwen kire ena me yede it's painful sometimes yeah rata sometimes and yeah painful but you need ni aye dem yes esi ade ni aye de yeah but the besi na nya aye de esi awie na mom ekirefo no omunsua bibi mfirimu abusua aka omunsua bibi nye de emfirimu ni a esi na omuma nkrofo bi no mframanye de emfefa wo mo sabi mpreduasa so omo partners de efirimu a Yakupon hira mo why me de mo si brother Edward Yakupon hira me nia bema ai ti ye besa ye de ehia biem Yakupon ya adoma mama bai why